good engineering, you have the corruption, and good pharmaceutical. Abusia for your son, some no ase a day, Amawana, ye free as ye war a ya amanyosem and so emu. Na wamanyosem no, a penny quancha for no, and a tia John at the Kumko for Foundation annual. A obey bar for Ajimandia, what the and some of the two jar. Ninyano a futu Sam Kasiapan or the air to one wing. What them say and Pepe so share anymore. A ya said to me, I had the amma a year man penino, a to me be a sopa. I just say, Ochem se wo hwe said ye dwubade na hye se be etie na enam so amagana asa mamo na duru ba bia na akoye bibie ewo ne mo wo se da ni bra wa bra wo kasa nyina ne se wo se empempem wo hwe ade hye no ma ya pa wo ne mo eso mo hwe abato dwubade ntotoye eso a wo se ni nyina emu no utim se tumi no pa no egina mampanyini so mampanyini kura ne wotumi se wo yi wo bisa ko asoye o mo na hwe abato dwubade so ko di dwumadie na wo kyele sa kwan no ana sa na ya bode ato wo ne mo no sabone ogiri se emwa emanuoma entimi enkoyi wose obi beka so na se yasoso ma efiti afe apem ankono aduokono mienu 1992 ya pa constitution de beto wei ni yasoso mu abesi sa beti adenti na sisi ade opanyini eba be kire mu se sa esa no sabone ene wo kire mu se ewo mu sa ade nanso ewo se ehu se sa ade hye no ma no mo wonom sa bre no enwo mo na wo wonom enei enoma egusu a esesa ana amafo gusu mo aginim de enti enei no enoma bi wonom a ewase ya hwene yem ensa kire na etimi aboa ye pa opanyini edi tudwa kire mu se so hwe yese ya paw abadwakuo bi o mo hwe abato dwumadie so a ayese ball bo ye kwakwo bo no de ogina enfifiri ato ayeremo no anase rurafi ni se no wono no onka bi emma fanu ba bia ana wotimi kwacha ba bi no akase o media miframanyekuo anase miframanyekuo bi da bi wa bra ye ba besi akan na ekoba ne sesi ekoyi obi na sa nipa no ye hu ni se da bi wono de amanyekuo wodim tintima pa ne yeso won kwaso ye no kwya abato ntoto ye so a na cheso won hwe ya se ka ball bom kwakwa rurafi bansa mbo a wose ka wodi na fenchem kra na obedi atia enuti ane okasa asem wei na obi bebusa se dia kra na mbo apan so edisa asem wei fole eya amanyofo yi na ne nyina no se na nadodan kwakufodo nam ne tumi eso etimi apa nkrofo makoma ensa ase wonum enko asoyo mo na hwe abato adwumade ntoto ye so no mo nkodi dwumade famu ama no matimi enko nkan empanyufo yi owura Dr. Peter apiahene ono eka wo bi sanso na Salima Amit enso eka ho ebi Reverend akuya ofori boaten so ka ho na opa safo yi na ehwehwemu ababeto dwa kire mu se Dr. Peter apiahene se wuhwe mu patum se wono MPP amanyoko no wodi mu tintima pa acha se enya adeketwa wo mu kire mu se waye patron kura de ama Tescom no kura mpopen University of Energy and Natural Resources enti wei enya na ka obi mu kire mu se na obi a wono wafa party ahusuo de adwura no nyina no na wuyi ni se wono enko asoye bi atesa ne de na che se ekoba ne sa na noma entwa yi eno nanam so bia ama obemfo bafo agimadua so edna no atum enso ebie na ono de wo kire mu krampo se ekoba se ekoyensa kire ye bia ka hu behia se sacha ne ebeye no se na nadan kwa kufado wonam ne tumi so kra na se mampanyini bi ba no nam tumi so epa obi ese won kwa so ebia no electoral commission won ma wo se ye de ne komla se bedefie ne ekototo tena no ehwe se ampa wo se bata ese adwuma ne ye de ema no se sacha kire ni nya no sacha kire bia betumi aboa. Presidents or appointing authorities should be very mindful of the optics of the actions or decisions that they, and this is clear. It will make people wonder why a president will deliberately choose someone who is known to be closely associated with a party. So I think the optics is very bad, but at the same time, I will go to the creation of the electoral system that places the appointing authority in the president. Why not amend that section and compel the president to submit nominees to parliament for approval? Ghana. Ya sebu. So ko den nyanto bwase obebo. Ye nyama ne kwan. Abusuafo eni a wuti ye obemfo bafo agimadua wono Chief Executive Officer Edema John Ajekum Kofo Foundation na wasan so eden nkasa ye ne bi eka ho ana o kirem ese enye se bibibia ana wose Ghana yaso so titu ya mamra ni mu ono wo kirem se enye se yaso democracy ntino Ghana mamra na ne de ya adwuma ti no ma bi wono ma e bi ekoso obi eman so
obi man no odi aye adwuma no eboa no ma nneoma konkan eno no nkyerɛ sɛ okɔta bi de ba Ghana hanoma ɛbɛboa ma Ghana konkan wɔ se dabi obi ani na husuo ɛwɔ msia nyina no sɛbe ɛbɛka se nyanya nipa baako enti akwasi broni de ade ɛyɛ na adwuma ne yaso yakɔfa ba de ntini ntimi ɛmfa nya adwuma ɔkyerɛ mu sɛ mogya ne de yɛ baako yɛ kala no wɔn sɛ sosoɛ ɛdam wɔse saa bɛpɛ na teɛ enti no ɛnyɛ sɛ system bia na ɛkɔ so wɔ baabi no ne ɛkɔ akɔfa de aba Ghana wɔse ɛno so mpanyimfo ɛnhwɛ ne yie paa na wɔto aso biam ɛkyerɛ mu sɛ si yɛ mpanyimfo a ɔmo ma koko Ghana mi anomo wɔn anhwɛ na ɔmo nya ntoboase atoto ne yɛma na ɔmo antete mamufoɔ no ɛnso so ase na bibia ɔmo mankunyasie amam anje amanfo adwenkyɛ na ɔmo ade ɔmo pɛ ɛyɛ de ɔmo pɛ de a wɔkyɛ sɛ bɛwie akyire no Ghana yɛ nyinaa no yɛbɛkɔ ahoyɛhiam. There are other models of constituting elections around the world. We can look at, various models and make a determined decision. One thing interesting about democracy that all of us tend to miss is that democratic practice is not a straight jacket. The fact that it's done in country A doesn't mean it should be done in country B. But we are always adopting systems that do not fit us. So I'm saying that there are various models we can look. In Bangladesh, for instance, they don't have a standing commission. They have a secretariat, but whenever a year or so to elections, they bring some people together to supervise the whole thing. After that, that commission is dissolved. That's a model. So there are so many things we can look at. Case of Burkina Faso, where you bring in various constituencies, their representatives, and they make the decision, they supervise, and you go. So we shouldn't tie ourselves to a system which is supposed to create a neutral body, and yet the one who appoints membership to that body is a partisan. We can assume that the president, once he becomes a president, becomes the father of the nation, becomes a statesman, blah, blah, but it doesn't work for us. Entimi nya adwuma ema yen edeti na yen sesa no ne da so ekura mo wei chief executive officer Edema John Ajekum Kofo Foundation Obenfo Bafo Ajemandua ana deshimama wono so wache na adwene ede afasa de adwumade ne yentoto yesi beti o my konko ganam ya no mo na mayenku yanim ewon sefufrom eno so ya manyosem kro na mu na yebo ede awuram ewo amanyoku eno eye New Patriotic Party NPP oso kokoko amanyoku no mu ne yadrei na omukita udie kwankyerefo eye Owura Richard Ahiaba wade ensem awodo de atodwa panyini ekirem ese wono de wobo eye MP NDC mom amanyoku no na sebadwafo a ene anano eye efiade wo mkom na sebadwafie se wonom ekwa akoto aba na o ma hye se eye adehye no ma na na dankwa gufu adamo mu dibre eso o monkonom koya asoafo mo ama na mamu nkonkan no yebetimi adu o mato ma no matimi akonkan wo chemu se wobo maba so pa NDC fo no moto aba eme ye je sa asoafo de nyina to mo no na o chemu se wankote nkote a NDC fo bi ni mu ne nam aya entano ano a ana onum jemu zai ana omutwaburu eyesa amna sebedwafo se omuye bonyayefo pa esanse nyina ya kokoko makoka se sa asoafo ye makwa mo ma ye adwuma na mo koye na mo koto abanko chama dwen kura abato mutu no kokoam na motimi abomode akwadwo mu nyina atom dia ane mo anya de se mno kase kurowura dondro amani maama anka ne Ghana ma panyini wono so wadwa kase nya de keto akwa befo tentan so wakotra so no wototo ayampia e de masa amna sebedwafo we mu akase nya de keto na eno no Owura Richard Ahiaba kyerɛ mu sɛ na momo nsama na mo keka no na eni nyina so ɔse adisifo enyina so mo de ba san aban ne sudodo enti emwa amagane ho ɛkyerɛkyerɛ ye no ontimi toto ne omaye enti wontete so ɔse san nsɛm wo nyina ne ye nsɛm bi a na sɛbi nsuo nyinam enye ne oma otimi gyina so sɛ no nti ya pa obi so nkoye adwuma mo aban na ɔse tenkyena akyeme ma ne nkɔ enu nti eno ɔse ɔno ogidie pa sɛ emra sebadwafo no bi ɔmo kan disi amanyoko no no ɔmo mo mani da ɔsa bɔ ɔmo hunu de yakɔso ɔmo hunu sɛ da bi ensɛm a ɔmo nuanom ekeka no entosumu enti no mo so nam kwan so mo ye de se efata no enti ono de ogidie se de eye NDC na sebedwafo no binom eye ya omo nam so ato aba ma ne yagye sa eye asoafo hofro nyina to mo no wo se nya kwan bone so wonom eto aba wo munyansa na omunim die mu eni se de omusimi nim amamuo SB efa wo kire se sa NDC na sebedwafo no omo kire pa se kama mi kabi no mo tiase no omunim se de amamuo enso so eni so SB etie na wo kire mu se wo hwe ensema NDC fo no kura keka ese an aban peso obete eye na soafo no so ane ade na wodi san nsem ne nyan so enya niema aban no abontim posa wonya ne sa da bi aban gusu ode no magugu akwa so wodi sa aban no wate asoafo no so na se still na Ghana no emu odea emfaso be ne wo so enti de nya ne se aban wo so ototo ne nuoma yi na nuoma timi ekonka ne yesu ani mu kwan na mom enya se chinchina ache obi empam obi a na yendu obi edibre emfiri ne nsem no ene be mo oman no atimi akona nim anase entimi nkona nim
Democracy in its fullness was manifest where people, in my view, voted their conscience. Now, the NDC and Felix can think that, it's a betrayal, but is it also the case that the people thought that it was wrong? That in spite of all the interventions and the proposals government is made, cut expenditure, which is carried most of it in the budget before Parliament, to say we are doing this and that to cut expenditure. Then the one fixation of the NDC, which for me is political, it is patronizing to the people of Ghana to say that we want you to cut the size of government, else you are not doing anything to control expenditure. It's not just not true. Ghana adeshimama ene awuti yei eye enkitawdie kwankyerefo panyine de New Patriotic Party osukrokoko amanyoko no Richard Ahiaba na wade ne nkase ne BP so enso kyerɛ mu sɛ wase we no twene no ani da ho nto bɛbɔ won monchen o ka kire Ghana fo nyina se nya no krasa aban oba ye no won tete eye adehye opa mu no mu ebu oman no eso wase de ntia wo kasa ne se wo hwa na nadan kwakufa do emre dikan mu no aye de tumi no ema no eni asoofo opa mu no do so pa nyame anim nokure ni ema mantem di kura no ne esa wo aye asoofo ne onom abede kire ere keka ho a no wo kyese no so ne ntia mra esan se wo hwa aye amanyakuo mpanyufo anase wonom a omabedi man no so akonyina na omapenso ukomantem bia omantem no so afo ne na bede kire ewo na so na dan kwakufado osanya akonya no abiem a woto aso ewo ne second term mu no wahwehwe ne seme no kase ukomantem bia mu a ye wo so afo ba akopɛ ye ni na bede kire ewo enti adie ntino be kase na dan kwakufado enkofo wapam no mu ebu oman no won pese obete so wadi kan kura tete so kura mpodada eno nsunsuase onyi nyina no ededa wono ma eno ewo se Ghana fo timi eka ho asem nanso oye no wanwa bebrese no de Ghana fo akoma no atom nanso still na no amukyem se na mamuo no eyade so omo no mu ebu oman no wo mo edoso. From the first term to now, the size of government tremendously has been reduced. This is the one time in our history where you don't have deputy regional ministers. For the first time, you have that. So there's significant concessions made in that direction. But you see, we shouldn't overlook the fact that there's a mandate given the president. If you don't deliver, you cannot go back and say because you cut the budget, they will just tell you, deal with what we have given you. But see, the business of running a state is almost like flying a plane. You don't want to make a mistake up there in the air. When you make mistakes by that, people die by the time you get to explain yourself. Abusiafo eni eyenkitawdie kwankyerefo mekire Director of Communication at the New Patriotic Party Osunkokoko amanyoko no Owura Richard Ahiaba anadishimama wate eye ne nka ono so ache na adwene ede afa so afofo frede yapa wonom so omunko ye adwuma moa mana na dan kwa gufa da mamuo entimi enso enko eye enkan yetoa awia pem to bla kan Kasiebo no so ewo o number 1 account radio station Ahenkan 93.3 FM so na mayemfiri amanyosemu ni afia ni enkyeremu ewo ye na setena mu enso so dwumadie ne totuem sade ase bi eko na pempem no kasa de wankasa bedi adanse se ensuo na ni wo fom pa ache se kan ho na eba kan ho na eba ache se ni nyina so ene se awiemu no sisiam no kasa ni sa kyerɛ na ye bibia ho no ma ene ache se anya de ketoa na eno nam so bi ama eye opanyini a wono eya bedekire opanyini kwankyerefo bedekire e de National Disaster Management Organization from Twamutwa from Senadmo no eye Owura eye Apia Peter okọ nsewoma do agiri abato mpesu yaso a eho na mekan na opanyini de atodwa ekirem ese de nsuo nani ewo fam ni ntino obesere pa sa de chia wonom eteterete miamia ye bemba nsuo no a mo gidi ese nsuo to a ebetimi nsuo atwa fam nneoma eso amadi oyene kese de abre wo mo no oka kye wo se wo mpe baabi na nimanim yo mpe baabi fo mutirimfa sa de be betumi enso abo wo mo na enko wiase no yensan so enkofo ha bia ensan fa masa sisiam no kese Ghana wunyanya ye komu no enya wunyanya aketwa odi atodwa ekire mu se ewiemu padehufo no wonom akan ade akire wonom se sisiam no kase nsuo nani ewo fom na afi won se de nsuo ni si beto no enya de keto nsuo ni beto pa enu ntisam no ekase kura na torencham buafo ku no eno eye nadbo omo kye so matiasim a kye so omo ni timamfo ekasa etu omofo ede nkyekire mapa ede gu akwa so se de be betimi aboa ne koba se nsuo yi se eto se de pebia krampo na enkofa oyene enso so emfa emma na eno na wa kire ese
mu sɛ sisiam no ɛkɛsɛ wɔnom so a sɛbio ɛne ɔprapra wɔn fie awia na sumina wɔn prapra na wɔn akɔto agu ɛyɛ nsuo mu no mekyerɛ ɔno nso so ɔse montumɔfo paa sɛ ne nyinaa no ka ho bi ɛna ɛyɛ a ɛde ɛyɛ nsuyire ɛde ɛba no wɔn so wɔn didi a na wɔnom ɛde toto gata mu ne adeade no mu nyinaa so so watumfo ɛsɛ montwe mo ɛmfiri saa nneɛma bɔne no ɛho Omoni amanfo kasa de be ya yete mu eni ni amanfo kasa wo mu se be ya ombetwe mo fi ani amanu eno kwase mi se ye wo ye national for the regional directors and opinion maybe a mo apiti so e beto eni e ho se di ka afi no so no e beto pa ti yes ye bi ya ni amanfo kasa e hwe de be ya ya ashasi ba to e man the fire around e be no na yeso ya boy Abusuafo wey Deputy Director Edema National Disaster Management Organization NADMO Nenkwa bata no ewo ensewam aduagiri abato pesua so ewo pue mantam yanom owura apia Peter na wote ne nka no ode ne nka se no eba na wiye no na wo kire mu soso se wotu eye ahemfofo no mo ene eye abusua panyimfo no mo nyina efo esan se wo se obi ebenya asase ewo kuro bi so adisu adwuma gisi wakosa mpanyimfo yi anamo so obi antimi fa ne pe enso enkose o mekosi dan asi babia sa keke anam ko adwumadie bi ewo asase bi so wa bra won hwehwe ne wura enu nti wobesere pa sa ahemfofo no ene eye mpanyimfo a wonom won sase a wo motonton ne se so wo asase bi na edansuo ho ahunu se sa de edansuo ho no obeton a wonton emma obi asabi okwakosi dade ati wo na bewia akire no ebetimi de oyene enso so ede aba enti wasere pa safo ni nyina no obi biara enso entu no efu sanse sam no ekasa die wonom nadmofo ayo madwe so omde je biara ewo so omde gu akwan so de begu akwan so omo ntena se enya hwahan emo hawo no emma nwie ansane aba bepe ne pharmacy breda bi animani mi ya no won be hwe no maso no ma nyina so ano prevention days that is our motto enu nti na yenso yesre emma wa himfa bi na wo so na no ye to sa si eni e bia be ni fu bi e to no ni no mo ka sen sa di o nya se de be ya so na e ba beto e ba kra na e be nya be bi atretre akọ anse ki kakaka ni to ba ko se ni na no so so a obi ho usika asase kra wo a so no be so to na ofili na police guy ofili na fa na so na e be ba na e nya be bia e be tretre ki ya pa na Abusuafo wey Deputy Director Edema National Disaster Management Organization NADMOKO no ewo ensawam aduagiri mensi ni mu anasabato mpesua so owura apia Peter na wate ne nka wono so atue nyina no yefo eno na adesima mama me emfa wo emomura nsem we mwan na afeme ba mefo adwenkyere enso emetoa so emfa enso emana emwa ye pa na ayade se mpempem no ekase di abrewosem a asie ene se obekaya afimpi no ene du enkro 2019 ni mu na ebobo ede ba yesen krofukuo bi wonom akɔhye kuntuna ase a wonom efom adwene kyekyerepo eso mbehwe no matu aban enso so ade agu na saa enkrofo mu bo mu tirim proyi kakan akra ne obambofo no omunim die mu omutimidi no magugu akwan so a omo ensi akoso wonom emu na enipa ba ko na odimu tintima pa Dr. Frederick Macpam ono na chese ne odimu titima pa chese na nya adeketwa na krofo mo kyekere pono no mo nam nipa mako enkono na sa owura Dr. Frederick Macpam yi anu odi nkrofo mu titima pa no same no ekase ayade se mpempen yi de ababeto amoteso kyere mu se opanyine no watwene ni ahye eban watona nanmo enso ewoye ensiedo a chese ensemi akwakoye deja awrewosem esanse ensem na nkasa no yade se da koto a wonom egusua ani di achechwe so betimi apani pharmacy bere na de ekofa opanyini ewuo ede ba ye no okyeremu se na ne ho toto no kakra nteja womotadure de ne kopiem ewo ayarsabia ase wonkwaja yarhwe na so okoye na jawo pribia ne wuo presu bia ba mo wuo se duru
so no de aduru no so oyɛ de kura dudu so whatever de nato na paka kɛseɛ mu a kyerɛ sɛ wɔde no ɛkɔ na wɔkyerɛ sɛ na ne ho no ɛdodo no otwa hweyɛ ɛwɔ ɔno ankasa ne nkasa ɛyɛ ne fidua mu ɛna kyerɛ sɛ akwakofa wei ɛnso ɛde aba ɛyɛ awerɛhosɛm ɛyɛ ɛnrada ɛna wɔkyerɛ sɛ awerɛhosɛm yi ɛnso ɛsiyɛ ɛnra memenda ɛno ɛyɛ match bosom da ɛtɔ so aduonu enum ɛna wɔkyerɛ mu sɛ awerɛhosɛm yi ɛnso ɛsiyɛ ɛnɛ dɛn ɛna abusuafoɔ ɛnso ɛtumi ahwɛ a ɔmo ɛnso ama adehyeɛ no mu nyinaa so ateɛ ɛsɛ no kasa deɛ Dr. Frederick McPam sisiam no kasa deɛ anya deɛ so Katias for asase ho enso so ebim enti na asɛm no ɛda ɛyɛ asedi bia no ɛne ɛwɔ mo a judge for sɛ dɔm bɛyɛ ne bia ɔm bɛyɛ no so ɔmo butia na so ɔmo kwakɔfa sɛ bi na emu na gya ɔmo de na kwakɔtu deɛ ne kyerɛ so ɔmo aso asɛm na ɛyɛ awerɛwosɛm paa de simama awerɛwosan so ɔpanyin hwɛ na bana bambo nsɛm ɔho nim deɛ paa a kyerɛ sɛ ɛnya de ketewa nti sisia ne deɛ ayɛ na ayɛ no ɔpanyin no sɛ ne nsusuye nyinaa sɛ ko betimi atu aban na gosi otimi tunguo ne nyinaa na ka ne tirim ɔde akwakwɔhyɛ asase ase awerɛho nyame ɛmfa ne kra ɛnso ɛnsie yie yenim adwene na bia wɔ ne tirim biem ebia na deɛ wɔ ne tirim nanka bɛboa mɔma na kɔnkan na we kura nso no ɛyɛ suspect na yɛ bɔ no sɛ ne tirim pɔ ne sɛ ɔbɛso otu aban gu yɛ ntimi anya nhwehwɛmu no ankosi aseɛ sɛ yɛ no korɛ sɛ nyɛ no korɛ nti wɔno a nenim baabi asisi a no ne tirim pɔ asɛm no akɔ akɔdura abusuafoɔ awerɛho nanso obɛyɛ ne dɛ maamefo adwenkyerɛ ntoa kɛsɛbɔ no so ɛmfa ma wai 2 pm ɛwɔ asantema mpɔ na wɔkyerɛ mu sɛ ndc ama nyokoro mu hia asomdwie ne nkabom na ɔmatumi ɛnso atumi de adi nkonim afempino ne aduonu ɛnan nti deɛ akokɔ so no wɔn mu enyai nkurɔfoɔ pɛ sɛ wɔn mu ɛyɛ pɛsɛmi nkum nya wɔ amanyɔkɔ wɔsɛ no ɛmmoa wɔn mu 2 pm asantema mpɔ no de firi a wɔde ɛnso ɛbaeɛ master planner junior kentampɔ na ɔde abɛyi wɔsɛ happy birthday kɛseɛ ɛnkɔma ɛyɛ ramza haran wɔsɛ wɔno ɛwɔ ɛyɛ tamale technical university emu ɛna odi ne nkui ɛnso ɛwɔ hɔ nti ramza nyankopɔn ɔnhyɛ no ɔnyɛ ɔkɛse ɛnɛ ɛyɛ o birthday ti enjoy happy birthday kɛseɛ ɛnkɔ ɛmfa ɛma wo yate abusuafoɔ ma yɛmfa ɛnso ɛnsi ɛwɔ hanomai na afei dwumadie di hɔnom so ɛntoa so ɛmfa ɛma wo awia yi aboafoɔ ɛyɛ Kwame Asante Adaroma ɛna ɔde ɛkɔ abɛɛfo ntɛntɛn ne nyinaa so Facebook live YouTube live ɛna social media and this nyinaa so sɛ ɔhwɛ yɛ a na yɛ Nadaroma ɛna afei so no general manager na ankasa so bɔ machi dɔm wɔ ha Great Apuzo no Nyankopɔn ɛnhyɛ nkyɛ sɛ meme yɛ ɔgɔro manya PM a menya GM na mu woka asɛm yɛ dipa ketewa abusuafoɔ akenkan ni ɛyɛ me adwen pa hene Kofi Mensa adwene papa na papa enti wanim kan Kasiebo na si misi achia mu pii mema mo